Encrofor messages from the Abaka Cranfan can we see a frame Elijah midifree Achim Abuabone de Bay or so Obuoba at the NSC or Parliament last year. MP4 no omo ends the son omo adwiniana. Oman to so my adwini dia any yen so ya best sign adwin yo. Any Elijah dia or no de Bay no no. Any ABF say ni se men kan che se muhunu so trobo 2021 our parliament ya afiwe no so tro no be dobo no nti first no nanka so tro no ko ta se no bati tata this year also mo ko different level nti first nanka ye ta uti TV no ho a wote ta se o cha so bati tata nti Elijah I don't know we so Obuoba okay mate ye bedi ho nkomo mate ye bedi ho nkomo we chire ho ebeba so but ye bedi hu nkomo we kire ho me da se bebre onso betimi de odia aba 0594841044 0594841044 21 minutes into 9 a.m. me ba cho ma yen call for music breeder ye besana ba ye ba na yen toa dwumadie ne so ene mema wo kwan ntem na nso so abam ensem na ya bobo so ne doso onso so ma yenye wadwen kire mfamfa ho yaka education yewura bagben sansem so eno so yaka kakra ni wie ye na raise another issues MTN for the ebi ana wo de wo de ne ye but me de MTN for ni me andi ni ye enye me nko a obia wo use MTN bia or experience de making si se we ye kwa ya na bisa se adan se MTN for mo di moti ya adwuma ka ho ana o ma employ moti ya for nso ana because ye nwanwan o to credit no a ana ebi ana ya mimi phone na enya papa o use MTN na ya mimi kan wuhunu bi eh na o to credit te say credit 10 cedi kwa de MTN for chiri ne kokokokoko 10 cedi credit no mu chiri ne kokokokoko MTN for o ye call 1 2 I was say credit 10 series no ni nyina sa how wo kan yesi yenka asama nkura ni ayi ma yanko music breeder me ba na fe me metie for kwan no momra mu bi radio papa this is easy and gently ambulance breaking it down yeah man Junior me, Wumba, what a bread. E to the Z. Easy, baby. E to the Z. What you gonna say about it? All right. Easy, baby. E to the Z. What you gonna do about it? Sumana kwaba, sumana kwaba, heba. Sumana kwaba, sumana kwaba, heba. Hey, Junior me, Wumba Russo, Nana Nyami. Na doso ejo nyami wumba ruso na nyami ona na doso heba gazi mwerukazi nyinara neina rofini pada senyi radio papa abozeke Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba AHENKAN933 FM Okay, mami Samu akwaba famra show no so much in Jumedi Augusto awutie. St. Philip's Enterprise Samin Control say a mema outfit designer shirts papa and a wopa. St. Philip's Enterprise ombema will be kama pa. Enti say St. Philip First Choice Special Man MK Classic Yawo Deluxe Unique na nyama body nyina no so ye de cotton slim fit designer and ye de a design shirt na come you got a kind of groove
there was suit ahodo bebre no a suit ni what they call wedding, ni what they call engagement, ni what they call outdooring, ni what they call executive meeting bi ni nyina oko St. Philip's Enterprise awon sabe tumi aka bi and which there were jeans, trousers and a knickers, there were Lacoste papa Lacoste ne brands ni nyina bi Puma, Nike, Gucci, living la vida Swari as Calvin Klein and the ken ka hu nyina ye woni nyina bi e wo St. Philip's Enterprise belt no so ye wo quality one leather belt papa shoes no so nye ne to achia come solid material trousers khaki trousers ni nyina St. Philip's Enterprise e woni nyina ebi Kwame Nkrumah Circle ye ben Kanishi Trotro Station overpass or Kanshi Yane Kani UT Bank no and a edin share ni mu to do and so your IRS building shop number 17 St. Philip's Enterprise frame was 0244 147212 0244 147212 and I say 0204 709963 0204 709963 o friend number na waka say otie e wa Henkan FM o 20% discount to the Z. What you gonna say? and it mu amabie boutique one potem hanu nyina na mo betumi akọ na makọ fa nneoma ni bi eye quality and affordable e dia begu mo shops ni mu na mo etimi anya so emfa so ohene wade no si Ampabis Construction Company Limited. Ampabis Construction Company Limited. This is easy. Or say quality plumbing materials. Modern showroom where ya fix it with jacuzzi, corner bar, shower cubicle, instant water heater. WC Sinon so type BR Oko Ampabis Construction Company Limited on Sabi to me Akabi Ewo Ho. What you gonna do about it? Modern kitchen sinks. Your size BR Edema PVC pipes. I don't know Interplus company no yeah. Pumping machines, filters and a rabbis. One person which are pure water no. Moko Ampabis Construction Company Limited on Sabi to me Akabi. Achim Oda Yane Kia Station on a dim share anymore. Ewo one-way road no so ha. Ayano frame was 0208 281951 0208 281951 0244 425195 0244 425195 and the number be for Ampabis Construction Company Limited. Ampabis Constructions Company Limited, where the quality sells cheap. Soboti. Anope makacho si ebeche soboti ni bi. Arenti ya na wahye nso. Soboti ni beboa. Sanse ewo eye inuani nuro ahodro bebre a. Esan eboni pedua ne ho ban. Yen ingredients no so eye 100% natural. Natural. Ayemfa abefudie bia emfa fry. Enti soboti no ede papa enie eye kama mo amwo YouTube no any Facebook no soboti na enie soboti sese bebia befa bia no wan obi enom ba ko na no motonton de mamo we kire ho no ye jai se sobolo no kwan ye bi ni mo fa so mo ye no na nye hygienic ye mpel how enti ya packaging nice one it is a leptin oje box ba ko no a wankasa na wo nom ne kakran ye nhyɛ da nye ma obi wo no mo nsu a wode hono ne kra nye papa toa no a wode iso bolo ni gumu no toa no ebi mu kra sesa no fom I'm telling you ebi mu sesa toa ne fom but ye de ya no in a way say ya packaging a nice one a send a leptin we ba ko na de ato ade mu no wankasa wan nom ne send ye open no sa pepepe ne soboti ne ya no nti enie e wo box mu mo amuti be yi anope ye be che mu bi no mo ba amudi mu ani be hunu soboti eye papa eno ena Food and Drugs Authority adiatum cafe free enti mo a mompe eye cafe no mo betimi anom bi sanso so ena vegetarians mo nyina mo betimi anom bi soboti ye de hwentia pepre akakaduro abrobe ena afi ye de maku kakra nso de awo no a utam bi a wabe hu se nkofo wo mani abie se ne ya package no kra no
It's so nice. It's so nice. Soboti, one more Roma. One more sukru, when you did you media de mamo. Over friend was 0551 11 96 20 0551 11 96 20 0244 087695 every number over fresh Soboti me pacho upe bia obeba AHENKAN FM upe Soboti ni bia bra AHENKAN FM on sabe kan bi ye no yem fraye yem fam fransu ye ne te said ya wonom leptin no e won ne box mu kama tie ati ewo box mu kama na ehwam flavor no ehwam a wan hwe ya pepa no kora wo bewe pepa no ade ni gum no wan hwe ya bewe ehwam pa eye kama enti se upe bia mo amabie shops ne ye kekeka ho no mo betumi aba AHENKAN FM mo ba ye won a nice package ne ye de amount etufu obo fofofo na won so de akogu shop ni mo won so a opese oton so obulu no bra wei dodo na ewo mu no wodi nsuo fra be ye bebre amwatumi akoton wanya so mfa so bebre nti Soboti ube friend number no 0244 087695 and I say 0551 119620 oba AHENKAN FM nso a wonsa ebetumi akabi ewo eye yadwuma mu ha omanfo amutie ye Kumase nti Kumase fuei cheba afo ne wo mweke ka ho amu Kumase amutie yen no me pa chew mobile phrase 0246 185216 0246 185216 United Kingdom, US of A, Australia. Monsomo numbers in the plus 1312 8266561 plus 1312 8266561. Australia for free plaques 61401770577. Australia for pen free sa number no. Food and Grass Authority send medical catch on Nadia to move to me adversity www.esefoodsonline.com. Now we could read a lot about us. K Asenso Limited. On also my young papa near Tesla di Jumainti quality wooden chairs, authentic bookshelves, swinging wheel office chairs, and answer your K Asenso and a debemao circular dabraka of Iran Clinic. Kaneshi Flamingo Road in Subehuni was Zango Junction. A annual frame was 0302 257 209 0302 257 209 0302 919 739. K Asenso Limited, home of quality office chairs and bookshelves. Fixed man capsules. Or some can tell where we team and pay so we a bema. Bema dear, yes, a bear is with you to Yasukunto, there be bear man in your team, mensem, ewa dem. So what you say, and into so a bear man bit me a mem sem, then you are not a true, utimu ne dro, and answer so yet 10 grams so a bear massa. Oh, Bassan, you know, a dear back where Mary Johnny Bema wabba de bridge. Oh, when you know, and I think it was, yes, a bassa, when he, and he said you almost shower no. Show an incanchen. Fixed man capsules. Baby, this age money in the amount to see no ye buato formono. But your man can fix man capsules no ebi. A bema wo male vitality no akonenim ama one can sound who say yes. And intino Abdul Malik SP Bosome, head of sports. Mometobi. A this year by your nate. Ma can't tell. Okakra no watch out panko kana chia pano. But I bet Toby ne yo drew. So I say, or ban him peck as a tintin bia. Fix man capsules. Or bet fixi problem nina edi amount. Or bet fixi wo me ma yeno edi amount. Ma won sanka bi. Na ube ode me bo be bremi echiri. Ohuna mudua kwa ne ya wo ya won sanka bia. Ebetimi ahwe edi se adwuma edi amount. No echi ye wo fix mala mixture. Fix mala mixture. Eno ne malaria nkwa. Ena huraye tipa ye ase pepun bi ne honam ye o basa. On second fix mala meshanibia. It be to a said amount. Yo, Arabella, and only ointment. It is say skin rashes, heat rashes, and I said foot rot. On antem na propra diaboswa. On so soon sakabi a bebo papa. Me pacho, o ye pharmacy, o ye chemical shop, o ye herbal shop, o pebia. Obeko or kanshi, King's Walk Herbal, Angel Herbal, Nana Bwache Herbal, and Afe Kobedia Enterprise.
Assignment mobeko Wisdom Enterprise Kaswa a Tribe of Judah and I'm on Sabi Tumiaka Fixman capsules any in Rahurwa Kanina Ebi. O Pedro way to a Braya Kachi Yawo Adenta Katamanso frame 0208 444442 into 0208 444442. Landline here 0302 90 20 71 0302 90 20 71. Oh yeah, herbal shop. I'll be to me after woman wakwa GB. Edia ba bone da fem kama oton wa nso benya mfaso. Bloom's Bookshop and Trading Enterprise say a test books, exercise books and I will pay from crèche elkopim tertiary and then nkwala na bie school into me pacho kokwaji books ni bi na omonkonko sua de na mfaso mra so mfama wo mo ebi a wutie me wa bie bookshop bi na wo pese ukofa books di begum enko kumase enko takrade enko nkran brachem dan ha ya on sabeka book ni nyina bi na de kogu bookshop ni mu ye school na mo so mo pese mo edi bi kogu mu bookshop mu school mu ho ana mo library mu a mo so mo ba mo sabeka bi offices mo so mo pebia mo so mo ba mo sabeka bi o pedodo a wo ba obenya bi o pe ba ko pa wo ba obenya bi ebo no so ye ton ni nyina wo wholesale prices ya enema de da form kama pa ye wo akim da supermarket no ho ya ne GCB bank ene din hwe ni mu nti akim odan supermarket ya ne GCB bank no ene din hwe ni mu frey yen wo 0244 293632 0244 293632 and 0203 083031 abrantie no we in charge no nanimu tepa o ye kama ahenkan sounds say a wedding engagement outdooring graduation jumedie bia wudie na wobehia machines ayie ofra ahenkan sounds say ebo ne da fam say team ebo no fo chen abete uncomparable ebo ne da fam say team yesi ye mpese wo ho be kire ayie na aba fie yenko ba bia enwo se yire niam bo so kitikiti ni age ni aya dwuma na ma kama frɛ 0543 35 0934 0543 35 0934 o frɛ sa number no a ɛyade sɛ obunsa bɛka yɛn na nkɔmɔ aka bia no yɛtumi atwetwe wo hwɛ wakyerɛ ma no a na kyɛ sɛ sima no aduasa enson abo apa anopa no nkron ho ɛbra so yɛ ba wo ho. Fellow citizens, I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. 0201 944 485 0554 820 910. First caller on the line. Me pacho udi any baby can say free lower radio set na me pacho. Yentio. Ato FM na so ka sawa na me pacho yentio. Obuoba Yankopon kan. Obuoba, gana dey say nyam yini kama fo kra o. Yini kama fo kra, enti na sema na kan. Obuoba yo kama fo a ko bi ntimi solid free mo from ahmachi fo kra ko so oba odan abey registration card. Obuoba, everything na me pese bisa abamba begin sika omudi tia asoja fo ne ka no na ma dwe hu senye ana sesen ezo boba mi obi ka sen bi chen se obi ko soja na police training na se amfa na omo safo no mo ba na security bi o makontia na eniam mu ehu pa na mo safo ya bo papa hu ban 2021 ya na 2022 mo se yenye sika no bi tia na yo mo ya ana se akonye bi no mo pe wo Obuoba sanse mu nyame nyadwuma ye da se bebre bi pa cho nso di ni ba bi akase free anwani wonji woba anwan nti o ana mnye kan yo MTN for dear masa te gana ya nyi bi anfa pa atenka ye yiso of network nya so cost strike te yen to bi na kekoto ada network Vodafone na te tigo ayi bi e jom na ke je hwe se wo mu so ma dwen o come the first day say we masa for first ka masa for wetin dey call sa and me masa 10 cedi kura na why any 3 days we cover on say you have no credit eh dey no better me no
Ma obi entwa so bi ma me da se bebre pa chodin be kasa free. Yes sir. Ma jo su MP3 ni. Ewa ohia. Yankwa MP. Na do ne na ya obo no. Aya ejabo. Adan. Because ne na obo no, anya eho adwuma no oye no. Saha. David. MTN for asema okay. When you have a baby, because this year we talk everything. Idea of MTN for change over talk everything. And as it is, I ya wakasa 1 minute to 2 minutes. Show, echo. Sa we sa ka in ban echo. Abo. They say you come up for Ghana. This year now you are too petrol. Or try I say. This year we to Ghana no. This year kotobe kuma pa ni e no. This year we say Ghana. Omo ko bo ti abo be bi anya de omo because ọmọ bọ bí sí àmà ìṣe àbálẹ̀ náà ẹ̀ma nti ọbọ ọhịa ọmọ ìwé ẹbẹ̀yẹ. Nyame wọ họ. Jésù àmọ́ ọmọdé mọ̀ ànú tù mú àmú kásẹ̀ ẹ̀kọ́ bẹ̀bí dẹ̀ olùwé ṣe yẹn dẹ̀ yẹ kásẹ̀ ẹ̀kọ́ bẹ̀bí à mọ́ nà mú kásẹ̀ ẹ̀kọ́ bẹ̀bí nti àyà ó ní ọ̀dà lẹ́tà mú kásá àmú hu sẹ̀ yẹ ẹ̀kọ́ nù ọmọ ẹ̀kọ́ bọ̀ ni. MP the way aworo ahọ no mema osobo tea ba ko ya no abeji bi why. Nyame nhyira ho pa. Me pa chodi ni be kasa free. Hello, good morning. Yes boss. Me dey Frank me kasa free Joje. E wo voter region ana. Ba chwa eja. Yo yentie we. Network asa na waka no nyame nhyira wo se na wadwuma wo ye. Aha no ya network wo toka eti ha. Me toka 20 Ghana. Me ya fema krom ha. Enso ka ka bibia na amusi buyi, on kan si buyi. Ndi wetin ya waka no. Sebe asa no ko ya ntu sebe. Na ya ka se ade de wunu na suku yi ani se bia wa ye bone kanokre na nipa hu se wa kanokre na ya mi se wadwuma wo ye eja ya das ya adwuma fo amu yin na ka kire ifu gbatagbadi di toji wando se ne bra frank so tia yo obeti ya das bebre ya chi adwojefo anopa yi eja me se das me pa so udi ne ba ka se free yo me pa so no fe sia me ka se adwuma da sele adwuma sele ya yo wafa yintio yo nana anope ma muni adwuma ya dase me pacho onabo ebi efuse ni awon ni kasa yi bakasa pa ba idu ba bi no he ni o kika corona afi to aba ma mo so omo nkoko so oni agentre ba bo kra se mo bunfu na mo nye bone aba no bibi abeto na se nkoyi a mo na mo yem na se bidwafo a mo ba dwenjen ho de ama ye ni ayati mu no na bibini a wo se na nya ban ne dia na sojafo nya ban dia emi e be kom na se bidwam yibi hu yibi si na se aye se ade mo kwakon so aba no sa ye ni etu aba no kra na se ye dwuma yehu sa ade mo na wo se ade no asojafo nya ban dia na parliament wona mo kokon na ye wo dia wo se nya wo dia enso kokon ho nje ya gwentre na mo nyina mo ni aban no o te so no ni na se bidwafo a omo ye minority ni mo amoye opposition mo nyina mo betina se na de mo di tu ye ka ye mtimemufo no aboa ye na ba na ye ye to ye nya so fato na ko ba se ndi kasa bi e kan le bo so asem na electoral commission o wa so ja fo se eso o ye se eso mo so mo yi electoral commission ni bia na mo so mo ni ko ba ko ba yin to it is na mi se bia ni aban ne de ba no ka mo ba power no mo de be ba enti na ba na bi o mo ni mi ti o mo kasa no mi ti nti ya besle mo no mo nkasa yi ma ye why na ayi MTN for so credit na so na mo ka no because we make up 10 cedis I will be na be 325 minutes ti say ene na mayi say 60 o say e ha dwen 125 e ha dwen 125 numbu kasa ya me kasa e kura be na 50 minutes ko so nti ya besle abano ye to se ye pempuntuo nti ya besle mo a mo mo ayen e na Miami school ni teacher ma fa ne primary two dining chance ni nyina tete ona bo kwa me aboaje olua o meboa en chance me dase yenso ye dase papa me pa cho nsu di ni be ka say free me so woti ni na me beji o be oh debi anwa ma obi mra bi nko untumi hijack station ni sa me pa cho di ni be ka say free ka say sa se no Yera Nash we ko cha sante oh okay enke Yera Nash anka mi ni fi so oh there ai Obuoba yes sir yes pa se anyama e ko so Ghana na penifo no yes re wo mo yes se ni nkotodwe egu fo pom chew tutu na me yi
Oboba de be na asisi be bu hu aten yo. Oboba. Na na do nsem a ekoi. Won hwe no nka bi man. On say Bronika bi say ladies first. And no nche say emema hu hia o. Yes Ghana first. But your party is hu hia ye papa. Ye no mu bi se time so ye ko fie go kan sensem e tra man for so metwa ba. E je nsem ye ba ko kan. Yes send na do dan ko akufado. Ghana first. Your party is hu hia ye. Won he no kapa na nya men ko yi man. Madam Asim nya men adwuma. Yeah, that's it, bebre. Papa cho nsu di ni bebe akase free. Good morning, Obuoba. Yes, boss. Your friend here is Kase free wenchi. Boss mpacho yeti o. Hello, Pedro. Kamase. Ene adwuma pa mo ye. Ya min shirawo, ya min kan ho na mo dwuma na enkoso da. Amen. Hello, Pedro. Masem na na say. Parliament for na ko bubo mo ho so pro. The first speaker of parliament. Them la kwa bi o bia na etu mtim do mfa so bi say timu mu fo no te yam fum so bi a om no mo semla di ti aye ne ye twen aso na de ti no mo semla maye no no mo mpanifo a ye hwe mo si o mtim kwatra parliament ke sie ti si o mo na dia rom ko bo so tro ho matem ye ma ko matem a to so mi no MTN ko ye tu ko salai e wo timoda the whole day om nya adene maye all man maka cho say ko be fufuro e do omje 5 cedi utim ko sala ya eyebedru network aseko adi tina mu ji esike etete na mu ntimi sisi network post no bebri ne yansu yenya network enfanya aduma iti aban hwe no nka hu bibi mai na sisi ma kwatna o 2 days ma ntimi anye kafra me so mo yire wo ma me da say ma da jino masa ko yibi kafra yanso ye da se papa pampa cho udi ni ba bia onso kase free Honorable Mpacho Yitio. You are not pay young person Kakrafa on that telco, or more now. Sim now more registered. In fact, I did have been papa. Besides, who called me a dumb go be solid 4 o'clock. I could try on up to now. Or the hotel. Ain't near best from say. So mo pese ye ni omo ye adwuma dia na ne date no omo send no mo fa bi nkam bisan say enya sa dia date ni be so kwa na je say the nipa be yi current mean ye omo den ye no register yo yeah that's and so ya le san so e dia to aso ni MP na o friend no in fact se e ba se omo kasa na ya omo nkasa sene be ya ye timamfo no so no ye betumi afemu ababi anopa sene osi na o kasa no be kasa jama onyi ana Ghana we are fighting for war. Are we not going on war? Others say ye nyina no se bi o manum ne yeti ena amambu ena ye diso ene amamra entini ye be sire om se omoba no mo kasa omoma omukasa no emra fom na omo beye sana esa no bi nso ho a ono nso na otanati a na ono nso asate violence na efina kofa problem bebre okay da mosumuni nyame enka wonso ho pa ye da se bebre sorry we gina so ache wo de be che me ba che 0201944485 and 0554820910 me ba che odini be be akase free hello hello me ba che odini be be akase free wa daroma acha ya bo asa we kekebi ya bo a yenti o Pastor, nyame kaka enkukunsa kan kan say ade omo ya omo connect self na ko Ghana card no so no omo the second omo beye omo kan ni pa no omo man go for we fefe mu omo che mosquito ya so man go for area be fe be jeje go for dinner there na we no mu nyenye no sa fa ho na omo man ni pa like eno no ye asem se ba a odwene ho a wonte ase ye minua be ma ma obi nso emre bi mpa chodi ni be akase free. Yes, madam. Hello. Hello. Me pacho wadaro ma lower radio set no na ye monkomo why? Me man kura. Me pacho yenti udin be akase free. Kase free wanti at once. E dey na sama. Nana yenti.
Obuoba, where they will now best guess what? No be a dream. I am kind. The Pebuka, Ferry, and so on. Yeah, that's what they. Maybe the network coin. America, Ghana card. Argentina, MTM for it. Woman to me, 5 years, yes, every although I know Nicape, and so my baby. I eat over to me a chat. Not the what better that lie water. No, Baba, one is I cannot sound the fear. Then no, answer, wow. Your mamma didn't get me a number, piano. Oh, no, Mamma, we have been there in crossing what. Nadina, you what? Okay. Yeah, that's CBBRE. All right. Inti, I don't know, 50 minutes into 9 a.m. Yeguswa ye mamu akwenya no. Monso mumfa mwadwenkyere emfa mra. Eno ka ho bi na dwumadi no edimu. Muni ho aye ni ho. Because muni ho no mo aye bekasa enko ba bia. Moma dawroma. Dwumadi aye dwumadi nyina aye mo dawroma. Inti monso bra na so ye je monso mwadwenkyere. Me pa cho wudi ni ba bia kasa free. Pachom, midingi Sister Hannah mikasesula no maase. Mami Hannah yentie o. Yo. Ofori. Muni adwuma pawai. Ya dase. Papa mu kama ho to. Me kachiro abawe wo ho. Ye nyina ye fu MPP. Mi nya bema. E fe no na bu Kofi Abua. Woye assembly mawo anomasi hwe no kura no yenya ye wasie ne ye ka omunyim se ya buo ye do party ni papa ba nsem bi nko yie sikasam enavia sia ya din o aye den papa se people want to two am niam yia opposition no mo kwa 50 years kura no mo mai epise o mu nyuma nsoni okeka executive fo no mo ye de o mo pe asu yenya ye wo asie no eni ye nim ne ye nam aye tie etisie ka no mo so o mo ntia o mo ko opposition a o mo be tie asa na o maba mo ni nyame nya adwuma nyame enka wonso ho papa. All right, Mami Hannah di ono so di free anamase ba ye no. We say your friend no nipa nua. Or di free odan kwanta ne ba ye. Your friend no Mr. Otin, but do no one nim see your friend no nipa nua. Or the message aba making kama no. E pa to di ni be akase free. But your friend aja black one. It ka free dede. Mpacho yenti o. MTN amana wo kan yo. Waka mukuma so ade papa omo sisiye enso se ye ni ho a omo ni ho mo de mo ye adwuma mo bua ye enso ye bua na de si kwa mo de ye fa to kra ye ntiase mo ye masapa afa ye hwim bibia enkoso ye adai sisiye ye twa kwan ko ahi ko tena ho tere wo ko betena ho a ye nya wa yin ma no asa aka no be si jade ma ko ho cotton city. Obuoba amanga aduame dwen amanga o se aduame dwen em say nu bi na mtie enu ti na ayi sa asem ya na jabra mtie afo no apɛ bi afhye no wo mo so de e ka ni nyina wo nte ye ombete enti be darish na ko pon sura wate on tun amen no ma onyansa ni nimdie amen patensi apomdi wo na faye mama ye why asama ye da na mpacho ho aya message o de maya no pa no I do ma se no de se yon kwan ye tumi di etua na mo no ho yankopɔ no a ho de da na fama ye amen da da si bebre men so me das program ni je hu bebre na ba bia me hye no me yusu ye fense charger wallet ni ne di baby ensem na ye de no si low back kafra me pokro mu na makotaje ada se me konkwanta ni wekura o me konkwanta san makotaje amanga o si adwuame dwen
Yankopɔn nhyira. I'm sure odi ahenkan ne hyɛ ma fo nyinaa. Omu nyinaa bɛte yɛda si bebree. Akosia adepa. Nia wa ye kura ka me koma person ka me kyɛ wo soboti ni bi onsa bɛɛ dan ka. Oh. Bemena. Yankopɔn nhyira wa se. Amen. Ma hɛ kwa no so no ma ba ba. Why? Mate. Obema nya. Oho fe. Oh. We gam. Yeah, me that's it. Otin Eddie free or down kwanta de ba ye. O se ta free di pra de. Nipa nua yo. Ono wadin sim form you no de ba de di kan. O kasa de fa Ghana Education Service de no ho no che se na Ghana Education Service yi kura na kwara akwara kete se ayi konti hene bayi a wote ayi salvation yi akwara nso de na no atio akwara kete saa no no okwa akotena classroom fitia no pa akopem no 9 aden osua de akotu akufu adwa na one dwoma ha ma ebe kwa kansie on do odwene wa wote ase na semu etosu mienu o si MTN fo no de ne ha wo mo ene auto credit 10 series uhunu ne be ye minim se Obuoba kan se MTN fo se o ma fa moti afo adwuma mu o auto credit na no me de ko ha adwen pa otin di fi odan kwanta na de ba o se eta frɛ no nipa nua otin ye da say for your message we so Obuoba Nyankopɔn o twedi ampon obutu suru hɔ yi onhyira wo papa na koso aka no kore no na wo kan tiri me de me pe wasam o ye frɛ me ye bo asam o KKB aya no achia adwempa hene ama me wo kan ye wate enti ebinom so message som de ba no me ba to odi ni we be ka say free but FM ko bi me ka say fi odan ya yenti o boss Obuoba MTN na 7 de Obuoba wudika na nye MTN ko ahun Vodafone e force ka ahun Obuoba is Voda me talk credit go phone so a me fa nya ko message na credit na Obuoba omo aye ene de wudika e da sin money ma pa wo ye yenso ye da se papa Nyankopɔn ya adom e kyena ene de se yanka hwe ene de me be ma wo mo akyen keke me be kyea wo kyena nyame ya adom eje bia e be so de gu telcos ni so no enye omo nko a because yes se ohoho obehunu adapatwa na efiri kuromani empanimfo a wo no mu gina Ghana na mu no kyere wo atena ase akanyansa ato mu tirimu a anka de wo ye no mu begyae ene de me be kyea wo keke o kyena nyame ya adom a se Yesu ama wo kyena wuku ada no nso akom ne beba ma be yedwe kyena no ye beka twi di akyere telcos no because mu to be Ghana ha mefa bedwafo enye nkwa saa o motete ye rough Mamil Eslo usu akufu enye space se enye life akese inti ne ebo udin se bra betena so ye ho enye brofo akese monchiri telcos no na monchiro montena ase nka nyansa ento omutirim se Ghana fo ye bre ansa ne ensa kan yesika akatua no kura san yara akatua fia bi na mode mama manipa na sa akatua fia no so no ye de bi koto credit e de bi ahwede ye koso wo wiase ne Ghana e de bi afrate ye abusuafo nka eno so ye fa ha musimu na munie auto credit 10 series ehwe na ye auto credit 10 ni 20 ni 30 kura na yesu yi ko bi ke munya ko bi ke munya dan 2 cd 3 cd ni 1 cd for no munya dan yampo ni anu dam yi. What are you talking about? Mudi nyame adom e kyena mbeti yenka. Nyame adom e kyena mbeti yenka pa proper. Mame na wase, mo amofrefredi nyina madaro ma mo fa nche me. Nyame adom a wo kyena ye beto aso. O kyena nkasa na akom no. Akom ne beba o kyena nkasa. Ene de ye ba be kyea mo keke. Me be hwe se mo ho ya. Se ye resume ye ne yantuja. Ene ne me be hwe se mo ho ya. Nyame adom e kyena. Ye be se adwuma se proper pa. E de akyere mo wa ha. Ofre me Obuoba Ofori Amanfo ensuro gya baako amaka amanga wo se adwena medwen e koso aka no kore no a wabufuo pompo pa ye se efa me ho nya me ma me ba no kan no kore no a kyerɛ wo so ati ase ye fa se da ni bi nkomo odi ankan kwa me ye bo na executive producer adwempa yin Kofi Mensa or ye lead producer Kobi K
ɛna ɛboa no Kwame Asante de ɛkɔ social media ni nyina mo a mo hwɛ wɔ hɔ mo a mo frɛ mo a mo test nyame wo nhyira mu nyina ne ɛkɔ yie boy abaso de anko yie twe adwen bra so ye nipa kai na hyɛ den so sɛ ɛyɛ nipa na ɛfom nipa na de kyɛ nyame yɛ adom a wɔkyena yɛbɛsena ba wɔkyena ne yɛhyɛ adwuma se 2022 no wɔkyena ne yɛhyɛ adwuma se ankasa sima ka kyerɛ mo sɛ afi we ne nsanwa mu ana sɛ ɛyi dua ya nkwanta ho baabi a prison wo bia no saa dan ne mu nkɔ biem because yɛbɛkɔ hɔ sanse yɛ no ɔmo kuro yi mu masa ya mo bia yanche no ho nkyerɛ yɛn ya to abawie afi atwam promise ye bia ɛwɔ sɛ wo hyɛ sɛ wo yɛ yɛmpɛ na yɛbɛyɛ bia nkɔmɔ bia tie biem ma me fa ho si ya nyame adom ɛkyena ɛgya ne proper no ankasa bɛsɔ akosia de padumas atena ase a wɔde wɔn mo kasebɔ tew no nsɛm ahodoɔ a wɔde bɛba kasebɔ no mu nyinaa wɔn aboaboa no atifi asɛm no akosia yɛ krado akosia fa yɛ nante yɛn kɔ a abusuafoɔ memo bibia che asanso mamakɔ aba biam de ba henkan 93.3 FM na nsɛm ahodoɔ a na due yɛbɛtɔ dwa awɔ yɛn kasebɔ ma wia prɛmtɔ brɛ ɛne ɛyɛ nwumɛ no nsia kan kasebɔ no na yɛaboaboa no ato din sɛ kasebɔ tew mbɔsoɔ na nsɛm bia na wobɛte awɔ yɛn kasebɔ mu ɛno sɛ adwadifo a wɔn mo ɛwɔ akyɛmɔda new market wɔn mo kyerɛ sɛ mfuturo ekum wɔn mo ɔpɛbrɛm kasebɔ mu bɛte mu nkyerɛ mu paa na Kumasi GPRTU for ɛna de adesɛdeɛ ɛfrɛfrɛ ɛyɛ IGP Inspector General of Police owura dampare sɛ wɔn san so yɛ ntɛm na MTT defo a wɔyi wɔn afiri kwan so ahodoɔ so no wɔn san so ɛma wɔn mo ɛmrɛ biom na fire service for kuo ne nkrabata wɔkwawu mfif ɛyɛ epoyama ntɛm hanom sɛ bepɔ no so wɔn de atodwa wɔn mo kyerɛ sɛ asɔfo a yɛ wɔn mo ɛkɔ bepɔ so kɔbɔ mpaye ayi so anointing oils ahodoɔ no yɛ wɔn mo gya to ɛnam so ma gya hyehyɛ ɛba nti wɔn mo de mu nkyerɛ mu aba ne kwan yɛ wɔn bɛfa so esi ano ɛkwan owura dwamboadu ɛyɛ twɛtwɛfo pɛni de ma New Patriotic Party MPP amanyo kɔ no ɔde atodwa yi wɔ kasebɔ mu de nkyerɛ mu aba wɔkyerɛ sɛ party no wɔ kwan yɛ wɔn mo fa so etwe nipa aso na Ghana Meteorological Agency GMA for so de aba wɔn mo kyerɛ sɛ ɛnɛyi ɔpɛbrɛm ɛyɛ na ɛbɔta esi pant wɔn mo de nkyerɛkyerɛ ɛde aba kwan adrɔbafoɔ bɛfa so na wɔn anante yakwan ne yakwan tempɔn ahodoɔ so yɛn kasebɔ mu kuro na Sane Presbyterian School for wɔn no dɛm esu de adesɛde kwan wampanifoɔ so wɔn yɛ wɔn ɛsan sɛ wɔn mo ehia mmoa paa sɛrɛ so na ɛyɛ Asane asieye wo ho no mo no wayɛ kusu na ade hye kyerɛ sɛ light street light ebi no wonte ya na ho no ayɛ hu majority leader edi atudwo no nyafo kyerɛ mensa bonso di atudwo a wo kyerɛ sɛ Speaker of Parliament bodyguards anasa asrafo wɔn de mom so wɔn ho ban na afi wɔn sa so de aposifo brom kɔkyerɛ sɛ we kura wo hwɛ Ghana bakwasɛm a wei ɛne de asi pa sɛ wɔn ama ɛyɛ aposifo sɛ wɔn mbɔ ɛyɛ speaker ho ban na adehia so wɔn mo atema dwobia no dɛm ehia mmoa de afiri aban ne mpanifo ahodoɔ ɛso security expert bi so de atodwa a wɔkyerɛ sɛ ononyamfo Kings for Sumane Gbagbe ne asrafo a wɔn mo eyi na free the chi sɛ wɔn mo no ho ban na ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ okay paa kasebɔ mu bɛte mu nkyerɛ mu paa na ɛnadua ya Ghana Blasters yɛ de ne to wɔn so no wɔkɔdi yɛ hwam ne wɔn san so gyina kono nti Ghana fo akyerɛ wɔn adwen de afa ɛnɛ match Blasters fo ɛkɔ akɔbɔ no nsɛm wei ɛna ɛnadua yi yɛde ba bɛso mo sɛ awia prɛmto bra kan kaseɛ na afɛ nwumɛ no nsia kasebɔ a yɛato din sɛ kasebɔ tɛwmedin de akɔsua adepa Dumas kwa bana Kosti eto